Nnwom mu dwom, ti num. Maba me turo mu, me nua, ayeforɔ, meretete me kurobo ne m'aduhwam. Meredi me woɔkyɛm ne me woɔ, merenom me nsa ne me nufusuo. Nnamfonom, munnidi, ɔdɔfonom, Monnom na mommen. Me deɛ, mereda no, na m'akoma nyaneeɛ. Me dɔfoɔ nne nie, ɔbɔ mu sɛ. Hini me, me nua, m'adamfowaa, m'aburuburo a wudi mu, na obosuo ayɛ m'atifi ma, anadwo nsosɔe ayɛ me mpɛsɛmpɛsɛ ma. Mayi m'ataadeɛ, mɛyɛ dɛn mahyɛ? Mahohoro me nan ho, mɛyɛ dɛn mayɛ no fi? Me dɔfoɔ tenee ne nsa faa mpomma mu, na me yam hyehyee me ne ho. Ɛnna mesɔree sɛ merekohini me dɔfoɔ no. Kurobo sosɔɔ me nsa ho, na kurobo a ɛnene sosɔɔ me nsateaa so. Apratwom nsomu so. Merehene me dɔfoɔ na me dɔfoɔ danee ne ho sene kɔeɛ. Ɔrekasa no, m'akoma tui. Mehwehwɛɛ no, na manhu no. Mefrɛɛ no, na wannye me so. Awɛmfoɔ a wɔkyini kuro mu no bɛtoo me. Wɔbobɔɔ me, wɔpiraa me. Afasuo so awɛmfoɔ gyee me nkatanimu. Meka mo ntam. Yerusalem mmammaa, sɛ muhunu me dɔfo a, monka nkyerɛ no sɛ meyare ɔdɔ. Ɛdeɛn na wo dɔfoɔ de sene ɔdɔfoɔ bie, mmaa mu ahoɔfɛni? Ɛdeɛn na wo dɔfoɔ de sene ɔdɔfoɔ bie, sɛ woka ntam gu yɛn so seyie? Me dɔfoɔ hoa na ɔbere, ɔdɛ nso nnipa mpemdu mu. Ne tiri yɛ sika amapa pa. Ne mpɛsɛmpɛsɛ yɛ kuhaa, ebiri sɛ anene, n'aniwa te sɛ asutene ho mmuburo a wɔdware nufusuo sisi ne mayɛ soɔ. N'afono te sɛ aduhwam akofie a nnuhwam yɛ so yie. N'anofafa te sɛ sukooko fɛɛfɛ a ɛsosɔ kurobo a ɛnene. Ne nsa yɛ sika nnwinneɛ a wɔde sikabereɛboɔ asisi mu. Ne nipadua yɛ asonse adwinneɛ a wɔde hoaboɔ adura soɔ. N'asrɛ yɛ abofufuo adum a ɛsisi amapa nnyinasoɔ soɔ. Ne suban te sɛ Lebanon. Wɔayi no sɛ tweneduro nnua. N'anim wɔ adɔkɔdɔkɔwadeɛ, na ne ho nyinaa yɛ anisɔdeɛ ara nko. Me dɔfoɔ nie, na m'adamfo nie, Yerusalem mmammaa.